Abusiafo emre asaso say edi onyankopon asem edebro na ochi akọ apro asan abeto yembiom yedi ayesedasonko ebema twedi ampo nyankopon wo hyesopa ene bambo a ode amaye kote mu nyinara ye no wo hwe okwan ya ebefa so ne ate nkomhye ase senatrosem ede emaye no ye adusua no emakomako wotwe enne no ye pese no hwe ne toso enkron no atifi asem no ese enwum enwomanumu ofento so mienu ye basisia ya dwene sa wo enwa beast ne manema na ewo ho no so pa no correct sani de waje de na obebe no ase de watwere di wo bo so no gampon ka insurance bebe che se wa movement na atronko no mutwa ebi musu yesese de omo ka no correct is de wie che no na ya atron na bra Ezekiel ne saka krata e free Assyria hene wo no so ko nyankopon asori fie e de krata no koto ho the what fact is upon some catch nyankopon say I can just say it is mine. I'm just inspecting it here. Omande share abusiafo yebeda mo ase na afe yede enchiaso nkonso edi nam yengaji kompa Yesu Kristo edi ebre munyinara yebeda mo ase so nkokwa so se debiera danso mudi mafidie de to London Ghana memenda kwanfo Sabbath school na afe twosemu empensen mu na achasa akọ apro asan abe to yembion ye toa yen adusua no so se ne last week yede ebre no maboafo no aye krado mbeboa me de this week so de no ede abro baransa na mienkuti enyum free church kwa ho embrasisia We got to
church kwa ase enwuma omode abrain ma memfa sa kwanya ye na afi memfa yi womo a womo ba beboa na afi ye de solution pense mu edi emfa enchim but answer na no so no ma memfa aseda mu odin pa so mfa ma 3ABN Ghana TV na Hope TV Ghana sa adwuma ko meni na afa TV adwuma de ato mo so se enkrofo bo sabe ensem bia eni nkwaje hu dawuro no omo de onyankopon asem ede nkwaje bebro da sani nkwana omo bo na se ne ye nyina ye nim no onyankopon asem no krampo nipa mpese obetie enti wo pe sika ede aye hu adwuma ya na ede pa ankrankra na yi kakra ede bo asa adwuma ko yi enti se wo tie yen na se wo pe se won so bebo onyankopon adwuma. This is an opportunity for you. Obo so one number egu yemfoni na ne fa na frɛ obibejo so kakra bia fato mu onyankopon bi hira wo ye waye enhu meda se waje pene se obeboa sa adwumako mienu yi ene ye koyani mu ana afi me ba fidua mu hase na afi ma ba behwe wo mo ase na afi ye yi o matcham na afi ya hwe yen addition mu me dem so mfo Bismarck mensa ene nyame aye adom me wo Ransford ohene ba sapon e kam ho Rans ye mo akwa great that's say and things after what TV ava na fe mi ko manu a John Mensa Thompson sa wo me nchen wa say pani ye mo akwa ye nua Bismarck great me that's say then so ma ba na fe Elder Hans na someone so ene kan ho Elder Hans ye mo akwa me also great me that's say and then say things after no aba na fe ye nua pani Harry Tim so ene tete no ha no pani Harry ye mo akwa ye nua Bismarck me da munyina se yesa twins after mu de odo abodo mu se mfa adisia se emfa bre yen yatie for ende yen kate ene na mema John Mensa Thompson emompaye emaye ye hene yeda wase ende dey so akonya we de ama yen se mbeti wonse yen na wapa yen se mecheche wa wase ka yen kwanke ni asem kan so no se meka ye ho na nsem a de ochie ba ayen so fama umma no bibero betie no ohun ne hu ewom na afi ye nyina ye mbedi wasafi hu awechi na metumi enya oje ama yen kra yeda wasi enwumrei se wetie yen yeda wasi anopei yeda wasi ewie se ayope na wo de wonsem ema wo Jesus Christ de munti amen amen. Great. Last week no ye share anyumuma no offend di kan fa se na ye hu last week adumsia no anyumuma na aboa ye ma nsosade bia ewo Revelation chapter especially chapter 14 no aboa ye ma yatimi anya ntiase bebre ewo ma atifo se wantimi anhwe last week de na ewo ye channel ho na YouTube say this is the first time when yes edition na wa by YouTube channel na be say obe subscribe to your channel no we are no say mia adoma bi wo ho no mia so che yes edition ya wonsa ebeka nti yes na edition no wunwi bi mfirimu e ba ya na wonso wonsa ka nti wo your channel ho na akọ wachi a obo lesson 7 no lesson 8 no e wo ho no the book of Psalms no in the book of Psalms no part 1 yaye e wo ho no ye hu enema bebre se ne Psalms eboa ye me te especially Revelation chapter 14 and then the same language ema yetimi ate enema bebre ase na afi krompo no ye se hu empire David boy na ohun se ne ono ne boni sitie na ohun se oba nyankopon cha nyankopon de beche no ka se enu ntinti ono so kwokire aboneyefo onyankopon akwan no so powerful say so onya adusua na wutia ebeboa ina this week no ye twaso afri ho na ofa etoso mienu na pese ye no
ehwe na so wo hwe se ye ka Bible mu asema na say ka final events of sa episode and as asisi ye ti se nieme besisi edi awie beba na eya ye ta call revelation ye call revelation so ya dwene sa wo emoa beast ne niema na ewo ho no so pa enokre because anema no ewo ho emma se ye bete nkomhye ase cause ehu hia anko Nyankopon emma no emma ho no mtie ehu hia pa se ye bete sa eniema na I say, nevertheless, no prophecy goes beyond the revelation as a sa and prophecy sa key issues be a bonnet, extra bonnet near bonnet insunswa at the brayer or how or bray. I mean, you nempo and to they can see evil any good in terming in our prophecy edena edi so pe enwoman so a eno so ebosiko ekosane ma yimu pan so a Psalm so esadi emu akotenenti na epese nen so yesa hwe the book of Psalms no kwan efa so na fe esadi ekosane ma yimu yi pa na fe yatimi anya emu entiase ti maboafo no besa aboa no afi yatimi ate ene ma bebrase ewo ase enti yebedi kan atoa akọ yedisua no so na ya hwe or say a very present help in the time of trouble. So yendi kan ko yen ka about some no so enka abosam no Psalm 67:3-4 yen hwe enka abosam yedi ewura yen adisua no mu Psalm 67:3-4 Dom adusia enso chimu ye miensa ene enan no se Onyankopon aman beyi wo aye aman nyina beyi wo aye aman eni beje na watu ahosan dwom se wabu ama atentene na wacheche asase so aman kwan amen good. I think say yekoye nim no then this will come in and aboafo no ebe trase o me pensem no nyina yate emu ntiase o se ahohiamu boafo pa yenhwe Psalm 46 and some are one union or honomo na fe yenhwe adisua betimi asuafo efa sa ahohiamu boafo pa de etreying and it means nyom aduanan ensia so Nyankopon ye gwankobia na ya hoden ahohiamu boafo a wonya no humye yes nti sasase ni dane butu na me potutu kobupumu that's right na emu nsuoro ma ehuru na so chebo ma mepo boso a yare nsuro yes asuo bi ni ni momu mo Nyankopon kuro anije osoro ni tina bia kronkron no Onyankopon timfinfin ewoso Onyankopon boa no anpahema amanaman yeho ahenie woso omane ne so ma asase nane asafo awade na asafo awade ne yen wo ho Jacob Nyankopon ne yen abankase mumra momahwe awade nyuma ose ko a wa ma asase awama aba asase so o makudi agyae kosi asase ano obubu teduamu na otwitwa piamu asinesini ode oja hyetiase enam munya kom na munhunu se meni Onyankopon oma meso amanaman mu a oma meso asase so asafo ade ne yen wo ho Jacob Nyankopon ene ya bankese amen in fact I like me pesa Psalms we papa it's so powerful edenia epese eche wo ha terms of hwe ahohiamu boafo pa ya oka ho asem as a rans na migidi pa se revelation edition na disem ngoma no nsema ekeka nyina no kire ade ba ko pe se bibia mu ibenya ndaso bibi mu ibenya ahotoso se bibi besi ibenya nkwaje wu na se wohwe edisem ngoma no na dwempo ewuo mu Nyankopon de mai na ode toto nwoma duanan nsia ho a nsem be ba ko menu nsia bi wo ha mpese yehunu ewum didi kan efe di kan ne se Onyankopon ye gwankobia yes enu nti se wohwe edisem ngoma nim nyina enkanketiri ti ba ko ti miensa Nyankopon se nhira ne de waje de na obeben no o se de watwere ndi hu oboso no Nyankopon ka nhira nsem bebre che se wa edi kan ha wo nyina mu odo ho baba bebeta Nyankopon no nhira bi wo ho emmaw afi wo se one ya ahoden no ehu se eno bi wo mba ye den pa woni ahoden a wontimi entwa na se odo ho beta Nyankopon de a ene hawa hodo ya wo nyina no ubenya ahoden a
odi betwa nti nyoma we nyoma bi a bigidi se Nyankopon pese yi hu na esa no se adisem ma no usua Nyankopon ehye da bi wani ma hu nyoma hodro bi a ebesisi ebe ma asase so asetena no emu beye den ebe ma o Kristo sum na wo sum Nyankopon no emu beye den bi a wo no yonko ho enkita hodie no emu beye den nanso so ni nyina mu Nyankopon me yehu se sa ohawa hodro ebe famu no ye benya emmoa wo baabi na emmoa na ebenya no ene ho oni Onyankopon enche enti se wo hwe a adwom aduanansia no edu baabi o ka se asase ba wo so yes minim se nyina ye hu asase wo so ahodo akoso asase so ebi kra ye kan ya no ebi si ma yenua Kristo na twikra afim enti se wo baabi na asase wo so a no se de di aduro na ano ayede nanso so sam no koso ka che se Nyankopon ne ye wo ho no si Nyankopon ne wo ho na sa ne o ma nyina ekoso a sam no sa akoso ka che Nyankopon ti mfimfi yes enti se wo sa ne o ma ye twa ho ahia na asase da ne butu na so Nyankopon wo mfimfi na wo de ho atwe Nyankopon de a ne se how biara wo ne sam ne nsu se ye de ho tu Nyankopon so a ye wo gwankobia ne ye wo ahoden ye wo ba bia ebetimi de eti ato ne anya asomdwe dwojo Nyankopon mu emfa ho ne se ne o ma ye hu no revelation no eto da manipa akoma ebutu eto da na ma wusu na so adwom no me yete ase se emfa ho ne ahoyehia ebeba asase so emfa ho ne ahoyehia yi nyina befa mu no wona wode wo ho betwe Nyankopon ne de obenya ahode obenya baabi a obetimi adwane de wo ho akohunta oha yi nyina mu no Nyankopon be ma mo asumdue a ebetena ehoda eni ntiti yemfa ye ho ntwe Nyankopon eni ntiti no wache daada no ma hodo yi nyina edi ewadi sem se de be ya ye benya ni mu arehemu na ye dwane akotoa no na ne nchen no ye nya sa agwankobia ne ahode na hohia mu no wabeye boafo e de yetwa akodi da ensade woni dim amen beautiful me da se pa ranse ne wa baba nsem yi mu e de ama me da se atifo am se wa cheche mu pa ye ama yenko yanimu this is one of the things ye kind wo Isaiah na ewiase tena kra mpuno wadwene hom you what yenko Isaiah o se anidaso wo basaba sai mu hope ametemo yenko Jeremiah chapter 4 23 to 26 Jeremiah see me hwe asase na hwe na ayesa kasaka ne amanfo na me hwe osuro na ne han ni ho me hwe mepo na hwe na ereroso na nkokọ nyina rehinhim me hwe na hwe na onipa biara ni ho na ewiem no ma nyina atutu ekọ adwenu nsia no se me hwe na hwe na mfu adane esere na esunkuro nyina abutu awurade anim na bufuo a emu ya share no anim amen opening Harry this is the description of Jeremiah diama niema wo hu ye vision awanya efasa ya sasi isu niema nyina ni ho na yenti asesen ende sene yen related to sasem we ye hwe end of Psalm 46 na nyame ma yehu se bibia mu no yenya ampotre anase yenya hope se obeje yenkwa na Monday na this year na o say hope amid turmoil ese bibia mu ye hwe ewiase a avreho nko ane wom ye hwe ewiase a government ni na atro nko ane mutwa ebi musu yes said o mo kanokre nso be wie che no na ya atro ye hwe corrupt leaders ye hwe suffering of the people ye hwe all this nyame ma yehu se nini na echi no oba odi hope beba oba beji yes ha hwe addition eba Daniel dia so Daniel 7 na eno so na bibia ayehuhu Daniel cross so da no kra na ne yem hwehwe no e wo sa da ye no ba nini na addition twi adwen so se nini na mu no nyame ka che ye se mama ye nsuro ye hwe last one 10 46 10 to 12 na o si nini na mu no mama ye nsuro bipo krapo na betutu bibia e be free assassin ye hu se oba bibia bedadin obeji yenkwa sana etwa Jesus great me da say yes opening hands and so okay that say Harry and Ransford I think say yentimi ensua adesua we in isolation from last week there no in the last week you find the kind of the book of Psalms ehunu say onyankopon enam prophecy bi so especially David can sembe bre efa normal efenya memba ho kwan ya yemfa so entenase yibetimi akọ ne bepo kronkron so and at this time no o kire yen say impo ewa asase so a yenya enko soro bepo kronkron so for now no
say ye wo how mu we have hope amidst the turmoil. Yeah. A very present help in the time of trouble. Say Nyankopɔn kura emma ye no se bibi ewo yasasi so a eni gisem ne say because say ye ni oguama no Yesu Kristo ayaka na wonsem ne nam nti ye wo anidaso ese obegye yen efiri sa wo haw no mu. Enti se wo hwe ne a aredi ma ye ne asasi eho prophecy o ma ya. So Jeremiah is giving us a glimpse of what will happen in future. Sa future no. Revelation 21:1. I want say nipa bebre use certain things ayenti ase. Say me hu osoro foforo ne asase foforo. In a kanesoro ne kane asase ne kwem. Na we bisa very question me hu say me bisa no. Some kind of ignorant question say ene Nyankopɔn obetena he. So na bi so abisa say ne Nyankopɔn simfiti say obosoro ne asase. Na nyame na ote he ansa wo bo because we don't understand scripture. Because osoro ye a wo ka ho asemu yi no. Asemu ye kan nyina from Psalms no. Any Jeremiah na edifo no. They were always talking about yen yasase. Any ewie ye a ye friend heaven no. Because ewie yase your boy no friend heaven. Until you say or the ewia ene nsonoma esisi heaven. But enye heaven nyame te ho asem kra na ye ken. Enti ne na Jeremiah ka ho asem ne say ebre bi ba how a terrible boss you ntimi nkan nyina. In fact every day TikTok ne Instagram ne Facebook ne YouTube ne no ba no kra da man na worse. No ma any TV ne news no ade papa bi amfiri mu ma. Ewiase boni a o how ba mi o say ebre bi ba ni nyina ba den ebefiri ho. The Revelation 21 say na me hu osoro foforo ne asase foforo kane soro ne kane asase na yeden etwam enye ba bi nyamete ba bi otene there is as old and ancient as himself. And it will never pass because boni bi ani ho yen ye wie mu yi na ofre no osoro no ene yasase na obeye ne foforo ti sa wie we ye wo hu ye bire bi bebe obeye den obeyi afiri ho na onyame aye ne foforo se ne opeso ye ne bia nti eye ni da so ma yen because enke we are na nke survival of the fittest ya na hweye made ya and then I can't mobrofo, but a debut bar that thing will change. Yo, Madam say, yen twas na yen share under his feet or say, Nenan I say, and also yen share a young woman Psalm 47 verse 1 to 4. Psalm 47 verse 1 to 4. Yen share the eka et train if ultimately no Christ kingdom no ankopon ahini ne se ne esitie yen share ejo Duanai enso yiba kopem enan no o se amanyina mommom nsem momfa anigye nhuro mus ose ma onyankopɔn na Awurade a ɔwɔ sorosoro no ho yehu ɔyɛ henkese asase nyinaa aso ɔbrɛ aman ase de hye yen ase na ɔde nkrɔfo hye yen nan ase oyi yen apejade ma yen Jacob a odono enuonyam mu amen. Good. So I think say Hans my member also on this particular one yenti sa into semi asese me da say nti by continuation let me say Psalm 46 and Psalm 47 ni mienu nyina no Korah man na kiroye. They were written by the sons of Korah. Okay. Now one mo no so Korah man no Psalms no a it was almost always prophetic, just like David. Other Psalms ni bi o hwa na can present things, but omo no the bribiano na onyame honhom wo mo so say omo ka da chim semo a onyame no a wo ye. Okay. So we Korah man no atwere onu bebre a it talks about hope. As they do be say hopelessness bebre we are say no mo de anidaso na eden etwato. Eti in Psalm 47 Korah mano etwere wo mo anigye anwom no omo say oh aman nyina mo nsem ma Awurade adentia if you say da bi ba obeye triumphant ehe na omo nya free na odifo Daniel aka to ho in Daniel chapter 7 in Daniel chapter 2 say aman nyina Nebukadnezar hu ye ewo daye mu no ebuo bi ba oba bebo aman no na ebeye ahini da ahini na ebesi okokro no bedi ade da eye wan ya Kristo enwa asem the rock of ages and at chapter 7 no verse 14 ho no si na me hunu hwe obi ti se wonipa ba
onam ewiem na obaagya no nkyɛn na okasa kyerɛ no na ɔde atemmuo nyinaa yɛ den ɛmaa no na ɔde atemmuo maa no no ɔsɛ obiebie nwoma mu na wobu aman nyinaa ten na aboa no ɛmmoa ahodoɔ no a na wahu ɔmo gyina wiase ahennie no obu wɔn nyinaa ten na ɔgye ahennie no firi wɔn nsam na ɔde ahennie no ma hwan Onyankopɔn nkurɔfoɔ na ɔmo ahennie no yɛ daa ahennie ekosi daa. So you can see say Korah mano to nyom about Onyame in the end. That's right. Ne obeye. Yɛhwɛ Zechariah chapter 14 verse 4 and verse 9. Say obi betimi transfer Zechariah 14 4 and 9. Na yɛhwɛ asɛm wa Zechariah ɛka ɛfa Nyankopɔn ade a obeye ho. Okay. But before then no, mamempa hwehwɛ no mamempa paraphrase 1 Thessalonians chapter 4. 1 Thessalonians chapter 4 no na Paul ka asem verse 13 no Paul epese osi bibi so kyerɛ wo say sɛ ne ɔka kyerɛ Korinto 4 1 Corinthians 15 no ɔsi we dey yɛ hintasem na me nsi mu so ɛfa wɔn mu a wɔn adeda ho. Yes. If he said there were many people who were crying weeping say yadɔfo a yɛtwen Yesu ama na bɛyɛ ɔmo awu yi de no kwe ni ɔmo ani da so nyinaa asa. If you just said the sea for no the no maybe because we sorry any hobium. Yes. And I Paul say omo adane ho no de me nsi mo so. If you say Yesu Kristo no ankasa ebre bi ba odi Onyankopɔn totorobento ebeba. Yes. Na Kristo mu agufo ebenya ne se ne oka kire Korintofo no. Yes. Na monkai se ya yete asie ye nsan wo mo ho da. Dabi. Na mbom no wo mo uwo no ebe den e wo Kristo mu be sorry. Na o masesa na yene mu nyina akohia Kristo ewo wiem. But yentie na Zechariah edikan aka se Kristo ba se ne na Korama no kan wo Psalm 47 no about Nyankopɔn triumph or de be ma yen daache no. Yenhwe verse 4. If you Zechariah woman eti edu na chichemu na no say na ɛda no ne nan besi ngobepo a ɛda Jerusalem tenten so apoe fam no so na ngobepo no mfimfin be pai mienu afiri apoe fam akwesi atoye fam na oye bonhwa kese paara na bepo no fa betwe akɔ atifi fam na fa atwe akɔ anafo fam. Amen. Amen. This is a description by Zechariah. Emra ohunu daachi asem ti sɛnea Jeremiah nso ehunu ye no. Na ɔkyerɛ Yesu ma ye no kwan ye befa so aba. Na ye nwu Yesu ne edi kan o. But na wasan ma ne prophecy ye to aso mienu a ɛkyerɛ ne Yesu ba wo bɛyɛ. All right. Monkai se na Paul aka sɛ Yesu bɛba wiem. Ne nan nye sɛ obesi asase so. And Zechariah say not on this earth but enwo bepɔ no a ofiri so call you know. You know say Jesus in Matthew 28 omo koshia no the Mount Olive. The same mountain no. Yeah. And na oka ensem no kire omo say me kosoro na mama mutum nyina ya me dia monko wiase nko ka man say nyina na mommo won su nhye agya oba no ko me ne mo wo ho kosi ewiye. The Acts chapter 1 no say afei wo mo hwe soro no from the Mount of Olive no ebefa no ekoye. Yes. Na abofo be hye mu kina say owura ya wo koyi saa no be den. So his return will come to land on the Mount Olive. All right. And na Zechariah kan wasem say ne nansi so a tachi no ketwa bi emu bedwa sei mienu. Yes. To the north, to the south, and through that you know and the power of God the earthquake na ye kan wasem no afei de awufo be sorry a. Yes. Ye mekwa koshia no ti Paul say Yesu ni ye be hia no wo wiem ampa ne nan sign be ye so. However okan wo ho Zechariah say on the mountain no it could be symbolic. Okay. But physical crown no baby we free call you know e ho no bedro. All right. Ye hia no wo wiem. Yen kai say obon some through the fact say ye ton ye japade asasi the man wo boni mu no. Wa be fa asasi say ye ne dia. Yeah. In two terms na otwa antro kire nyame say asasi wa fa ye ne dia. In Job chapter 1 he na wona nami asasi so achinchini say uti word achinchini kire say nipa kura fa. Say na Yankopon aka kire Abraham say chinchin fa asasi no so na me de be ma wo aye wo dia. Enti the fact is upon some ka kire Yankopon say achinchini say it is mine, I'm just inspecting it. Yes. And na obeso Yesu hwe ye no o se me de asasi nyina be ma wo so obo mu ase ma me a. But enye true enye ne dia wa be fa is accepted but ebere bi ba okay under his feet Onyankopon nan ase no Yesu nan ase no o de kunimdie be ma yen. All right. Na yen ye de obonsam
any ohawi so na in the end no yakudida ensada so eye ni gisema yen say Psalm 47 korama no kroma yen no sa na adifo na krama yen ewo nkomhye mu say there is a time coming that all our enemies ye ka enemies are say enye say ye ka say wo maame no papa wo ye wasasi so the greatest enemy is upon something powerful any wuo e be hye ye na ase na Kristo abefa yen e de yakudida ensada. This is the prophecy understood in the book of Psalms. Amen. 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 May I say opening hands why you na sa jama. Yan to aso na fe yan hwe bobinsa ne moja wine and blood. Psalm 75 ka nsem bi eda niema bi adi efa sene atimo titie yenhwe kan Psalm 75 from verse 1 to 7 no yenhwe de sene oka nasem ho no mo me ntia rade asem nyoma dio so enum ba ko kopem so no so nyankopon yeda wo ase na wodin aben waka wan wade a kire bema bre aduru se semu na me ara mebam abebu aten tenene asase ne wona wotete so nyina mu ahojo me na mede mu afudie besisi ho me se ahokyerefo se munye ahokyere na me se abonnefo se mumma maben so mumma aben so nko osoro munto abakoma nkansa na mifiri apueye na mifiri atoye nanso mimfiri beposre so na emu Nyankopon na obutu aten obebre oyi ase no ama oyi eso amen amen fa 8 na ka ho na me hade na kuruwa bi wo Onyankopon nsem na mu bobesa ani furu ahuro efrisa aye emu mma na wohwie bi ampara asase puo mpo asase sofo aponiefo nyina befefe anom amen amen. So Opening Thompson yancho sanyi to some way dear na asaf ompese yetiase medase is my picture etifo ne ahwefo nyina se yehwe na yakan ya na the scientific say wine and blood. Yes. Na me nkomo bebre me bone tofa no o read e ka cap cap tresem mu no yehwe ni nyina yehwe Psalm 75 here yakan yehwe Matthew 26 verse 26 to 29 and then Revelation chapter 14 verse 9 to 12 enuma mienu na ne edugum. Okay, baako ye ensa. All right. Baako eye moja. All right. Ensa no na age Revelation e ka kire se eye Onyankopon ebufo hia yehwe na ginegine egu cap nim ejina ho ama Nyankopon ebufo hia. That's right. And na yehwe Matthew na moja no eye Kristo apam fufura oni yen apam efa the last supper na say the Lord's Supper communion service ye say de moa moja na pata bone na fe Kristo no ankasa ba bewude ni moja apata amayen ni moja no eyi bone free ho a eje nkwa se hwe Psalm 75 year Asaph eno tro sa sami na se hwe 2 Kings chapter 19 and I say 2 Chronicles chapter 23 scholars be kase ntokwa bi esiye between Assyria and Hezekiah which origina homa Judah na womo kebusu sem etia Nyankopon na bra Hezekiah ne saka krata e free Assyria hene wono so ko Nyankopon asori fie e de krata no koto ho no bompa Yesu go Nyankopon so se nyame embeje ne mai na abra Nyankopon ebeje ne mai na mse ye kan we ni chapter ne nyina is a very nice story about nyame deliverance how to me demand nema sa assembly see no ema Israel fo ne jeye esanse na ehu ato wo so ensemu a Assyria hene ne beke kan ye no ti na ehu ato wo so ba
deliverance a nyame de ba ya enye wo kwa na ekokon se nyame suma na bofo emo kuku nipa lots of people and to hini we on the American rodwane ko ne kroma okowu ewo ho through sa we na sa Sami Asaph Etroy na enyoma miensa na me free o kan ni nyina me free mu I say God is our judge. We ni nyina no kire se onyankopon ye otemmuafo. Ne di kan no se kan verse 3 na mesrema Ransford kan verse 3 na amaye Psalm 75 verse 3. I say asase ne wona wote so nyina mu hojo a me na mede mu afu dom besisi ho. Okay. Or say he will restore the stability of the pillars. Inti say or trefo ne the man say na as if he say or can yewiasi asem at that time no. Esa ne say yewiasi chaos basabasa ye there is no order. Sisia no morality ahwease. That's right. Inti no cre subjective, no cre any objective bio. Enti nyamemi hu se eye nokre mame no ene eye nokre na nye ni atweresem no eka to the extent it says sia no oba ne be makra no ye hu difference a ewom recently na UK ha ye the definition of a woman equal Supreme Court definition no by say from birth ya wo no either go kindergarten Supreme Court to the extent that Saudi we so ye the Supreme Court ma Supreme Court ekwokwachirem say we ye be ma we oba we gina hanti ye ntumi hu sa na sebe sisi ano ya adwene ene ya cut down deterioration sa na ya kwakodu ewiase ayi ba se ba nyame kire ye say there's going to be a time he's going to restore yewiase back to its original position senia no nyankopon obo yewiase senia no openo no saa na obeye no. The second one no say verse 8 no. Yes. Pacho kan verse 8 ne mame. Osina kruwa bi wo awrade nsem na mu bebesa anifu ahuro mfransa ayemu ma na ohwie ebi ampara asem mpo asase for abonefo nyina befefe anu. Amen. Amen. O say asase so for abonefo nyina ebenum sa kruwa nano anase sa moja no sansa no ebi. The same thing that was Revelation chapter 14 verse 10 say womo ebe koto aboano ene ne honi no sa nkrofo no bennom nyankopon ebufuhie ebufuhie ne nsa na wo hwe ne gine gu saga. It means say onyankopon wamayen beka say wamayen ahoma say nipa yen sakra na yem running chain. Yes. Say nipa enya sa adwen sakra na there's going to be a day nebufu hye ne ba oje eni ho babia and that day is going to come as a judge obebu nipa nyina aten na wo a wenya chefa ewo ne nchen no wo na saa asotwe we ebekwa ama yenhwe third one because say we no miensa nti yenhwe third one no ye bekan verse 10 Revelation no Psalm 75 verse 10 na abonefo men nyina mebubu atenenefo men na mema won so. Amen. Amen. Amen no ejina homa power. All right. To me ejina homa dignity. All right. Nti onyankopon ka se ono na oye judge no on se ya hye ebimo so amanfo de wo mu tumi ene wo mu we be wo mu nsem esisi nkrofo atenenefo. There's going to be a day onyankopon wo mo mama wo mo aben ne so ewo soro no wo mama wo mo so no nyame se mebrɛ mo ase na afi wo mo a ya brɛ wo mo ase na the downtrodden wo mo a yembu wo mo a yetetia wo mo so onyankopon se obepeja sa nkrofo no enti na edetoto ho se abra Assyria hene peja ne ho no onyankopon ebrɛ na ase na ne man no abrɛ wo mo ase no onyankopon epeja ne man na se Hezekiah ne nigiye ne man na otoa so enya ahode ne enumunya bebre ewo wo mo a etwa
Israel ma ho ehye nyina onye nimunyam ewo that time no nkura na etwa mo hye meaning say nyame epagya no saa na yen so ye de ho to nyame so na ye twere no a obepagya yen na ya hyeren amobi ehu sampa nyame ehyira yen yo me that opini Thompson say wa prayer na fe wa cheche ye mu sa yeah me that say mame en fakakran kan de hu say in Psalm 75 there is something we call the dualistic approach to judgment and everything. Dualistic na make can say kruwa ewo but kruwa ni mu no e den ya ibehwie bibia gum the kruwa no represent judgment onyankopon ma ni kruwa so a judgment in all revelation 11 revelation 14 and revelation 17 judgment but kruwa ni mu no there is something in there. That's right. Se nyame na all my judgment ne de a ensa a ye hwe no gine gumu a judgment a ehu Revelation 14 no se ne ye kenka ye no o se wa hwie nyankopon abufu nsa se ne Psalm 75:8 ne kan ye no o se ani twa huru na nyame de ma de bonyefo a wo mo befefe they can't even make it. Yes. But se wiase na ensa no so gumu a wiase na ema the opposite. That's right. Now kruwa no mu no judgment but moja ne gumu a ewo nyame nsemu a nijesem. Yes. 1 Corinthians 11 na me de ne menye free onyankopon ho no na adwo no ayeyi no maaye no o ma adidie na chi o ma de kruwa no so na wo hwie egum se we ne me ankasa me de me moja ewo apam foforo no mu. Yes. It is whatever means, you know, there will be something in there. Moja woni Kristo enum ewo adidie mu ewo apam mu se no wudi benya nkwa na daacho ne na didi biem anase ye nyankopon abufuo nsa wahwie no because there is no middle ground. Dualistic approach. And now Revelation 17 on the opposite, you know, who se moja egu cap mu a na ye obonsam a onom akrenefo moja. Enti won say we ase de no nyame de ne opposite onyame de moja no gina wo ma Kristo moja ode ye apam no obonsam e de ye akode atia yen. Yes. Onyame de nsa no dane we no na obonsam so de ye the opposite. Enunti that is it. Another one na eka ho biem no the same atemu no a o ma say abemben no. Now so we training new so we the bonye new wo abemben meboa. Atenefo abemben no nkitenkete a onyame si obesom amaso ono na obesom the power ye wo power no de so ye power no hye hwan mu Kristo mu eti eyugwama no abemben ni bi na ye wo ketwa but onyame si obeso da abemben no wa mayen so ba adebonyefo abemben ni de omo adi kan amaso tententen onyame si mebubu no enti dualistic approach no either abemben ejina ho ma power no anase ensa kuruwa ida ensa na moja wum ena yegina. All right, me da say pass my yen sama yen sorry edition so na fe yen hwe Psalm 67 no Psalm 67 so ye enwum ma bia de pa ye yen hwe Psalm 67 na fe yen fan sorry yen edition so ya hwe I say that your salvation may be known sane obehunu won kwaje no yen hwe Psalm 67 no Jom ediosia enso na so nyakopon dom be hira yen onti nanum enkyere yen na wahu wo kwan asase so konkwaje amanama nyina mu onyankopon aman be yi waye aman nyina be yi waye aman ani beje na wato ahusan nwum se wabu aman atentene ne na wakyerekye asase so aman wakwan onyankopon aman be yi waye aman nyina be yi waye asase so abo anuane onyankopon ye nyankopon be hira yen onyankopon be hira yen na won a wati asase so anu nyina asuru no amen. So we a beautiful hymn ewo Psalm so no die na yen sen na yen tisa hymn yase se o hia asem ba ko mienu miensa bi wo ha eye nkranhye sem bi se adisua na watwi nyina yesua no bigidi se asem teacher nyina ka ne se esese de ho bata nyankopon se de ho bata nyankopon ko a ye benya bibi afrim ibi se mama ye ho so a
yɛnkɔ baabi a na adusua no ɔse de bɛyɛ nyankopɔn bɛmi yɛhu ne nkwagye nti wohwɛ ntikyɛmu a ɛyɛ mmienu na ɔse na nkwagye amanama nyinaa mu sɛ de bɛyɛ ama nyinaa bɛhu onyankopɔn nkwagye a ɔwɔ ɛma yɛn ɛno nti wohwɛ a nyankopɔn abra oyi Adam ne Hawa firi ho no ɔhyɛ ase yɛ nkwagye ho adwuma ɛma na saa nkwagye adwuma ɔhyɛ ase ma Adam ne Hawa hyɛ ase kyerɛkyerɛ ne mmanom ɛkɔ nyankopɔn ahyɛ ɔmo bɔ sɛ nyankopɔn sɛ ɔbɛba agye wɔn ɛno nti sɛ Israelfo tu ɛso kɔ srɛ so nyankopɔn ma mo hyɛ ase ɛde mmoa ɛbɔ afɔde sɛ bɛyɛ ɔmo hu sɛ de nyankopɔn mo gya a ɔde ba abɛgye wɔn emu si ɛduro fa ebi sɛ woyɛ mmoa ɔha na de bia yi baako ɛkɔbɔ afɔde na ade ɛkyerɛ san akɔyɛ na ɔkɔyi baako wa no mgye sɛ yi mwa ɔha no yi mu du ele ko bɔ afɔre obɔne bi a afei wa bɛhyɛ ase adwene ho sɛ bɛhyɛ ase ibɔne na mmom Bible ne sɛ saa mogya no mpo no na entimi enye nkwa. That's right. Na yɛntie Nyankopɔn ɛba Yesu Kristo de ne mogya abɛyɛ agyede ama yɛn a ɛba menya nkwagye a de ne Nyankopɔn hwɛ hwɛ hɔ de Nyankopɔn hwɛ sɛ yɛn so yɛma afoforo mehu sɛ Nyankopɔn nkwagye kwan a wabɔ atokɔ ama adasama nyinaa ɛne sɛ wode wo ho bɛto Yesu Kristo so ɛne sɛ hwɛ a yɛkenkan disɛm eti ɛyɛ edunan no efi nsikyɛmu nsia ɛkɔ na yɛsɛ wo ho abɔfoɔ foforɔ a wotu na ma soro mfimfini de da asɛmpa no ɛkɔ Bible de sɛ me sɛ yɛn abɔfoɔ no yɛn nso so Nyankopɔn abɔfoɔ afa yɛn sɛ yɛn tunko bi ase afa na nyinaa ɛdɛn ne yɛn kɔ kan kyerɛ afoforɔ yɛn nso so we are testaments to people. That's right. For them to read yɛn ti yɛso yɛkɔ a yɛso wɔn kan kyerɛ afoforɔ me kane na me ti sɛ o yɛn nso so bra me ne Nyankopɔn bɔ mpu ne mpu no ne mogya ohwie gu yɛn asesa me no nti sɛ me nti sɛ bio afoforɔ mehu no me sɛ asom na si not to say na nso so sɛ wadane Nyankopɔn nti wo so ti sɛ na afɛ wo de wasɛm no wakyerɛ wɔn so Nyankopɔn kwan no sɛ de bɛyɛ wɔn free wɔn a wɔwɔ bɔne mu no aba sɛ wɔn also wɔn a wɔtena Babylon mu no wɔn free of the Babylon ayɛ de ahwe ase ɛno ne nkrasɛ ma yɛde kɔmɔ sɛ woda so te obɔne mu a hwɛ bɔne no fa nkosi baabi a ɛsɛ sɛ wo free mu na wobɛkutu gya ɔbɔ ɔsoro ne asase ɔno na mu na wobɛnya nkwa ne asɛm a Nyankopɔn ɛpɛsɛ yɛn yɛn so Nyankopɔn hwɛ sɛ wabda n'anim onyam adi akyerɛ ne sɛ ne yɛ adebɔnyɛfoɔ no ne sɛ yɛn so wafrɛ yɛn nyɛma pa no yɛn so yɛnkɔ ka anigye sɛm ni nkyerɛ afoforɔ na ɔmo so mehu Nyankopɔn a wada n'anim onyam adi akyerɛ na amɛbɛyɛ ne mapa no fi sɛ yɛkenka Petro ngoma no sɛ yɛn so sɛ yɛ ɔhena safukuo ɔman kronkron na wafrɛ sɛ mɛka de oyi yɛ firi sum ba ne dom kan pɔn waso no mu ne yɛnyɛ den ɛnkyerɛ nti abɛyɛ asɔfo yi Nyankopɔn hwɛ sɛ yɛn so sɛ bi a wiase kane ne ɛnyɛ ebi mpo a ɛbɔ ne su ne yɛda so tim yɛso Nyankopɔn hwɛ sɛ wɔbɛda ɔdɔ adi wɔbɛyi ne nkwagye adi akyerɛ nti yɛn so yɛmfa saa anigye no a yɛnyɛ wɔ ne mu ɛfa nkɔ afoforɔ a wɔn so wɔyera wɔ wiase no na wɔn firi wɔn bɔne mu na wɔn bɛnya Nyankopɔn nkwagye ni bi amen. As typical as Adventist, I'm say addition we come a year pa. And to mfato ho ne say to say near ye two kwan. Yakɔ airport ye yakɔ first class and I say business class into a lounge. Sonko. Ɛhɔ that peaceful, quiet, obia there is order. Obia nam no kwan. And now wokɔ economy now so mo doors na there is noise, chaos, obia praise obenya the seat in it. I'm economy for that's the one. Sana ye say we are the remnant church. Exactly. Into yen ye were first class, ye were business class, yen na yeko. Yene ogwama no na to santi o kan ye ho ayeko. Yes ani ye selfish. E wo say yen so ye koye nuanom na wo mo economy ne ye kotwe wo mo say Mumra business horde. Thank you. First class horde. Inti most meka ye ho. Ne ye nyina ye nko. You see business nkra de otua dada. Enye ye una otua. Simple. Inti ya said ye no no. Say ya nya na ye disappointing na me. Inti e o say ye ma ye nkwaje na ye nya you have to make it known to other people. Na wo mo so ebeka ye ho. Okay. Finally, Harry. Me that say nyambisman. Ye hwe adisuana about two topics: hope, help, future is bright. That's right. Am I who say, Yankopon, am I who say, Bibia problem be a femubiano. In him say, in the end, Obeji and Kwan. They shed the Ransford kind at the end. Men my young fan share home. Or patches say, the Yesuya, the Yehunu, Yen fan chere. Yen fan your mamma who say, Yankopon or your dog. Yes. I will ban her Obeji won't in the end.
Great. Madam say, Mama na ye kama pa. Abusiafo, am say additional hase de be etwe nya desende ye de to so edunu so ebe etoam so mu be kata money na fe Mama Rance Ashiraso. Mo ye mompaye. Na metu for ye da wase wonsema odi amaye. Wonsem ye nsema techi ye nre. Ehye ye nkran wasase a popata biribi akohwe ase mu. Wonsem ma enya da so se mfa ho ne se asase be wo so me po betutu okupupu mu. Unyankopon wo ye nchen ya ebe ye nkunimdifo. Wonsem ma ye ni da so. Wonsem hye ye nkran. Wonsem cheche ye nre kire nse wo nchen na ebe nya hobambo na wo nchen na ebe nya treni atemu ama ye nkra na ama ye nkwaje na ya che nkwaje ne so ama foforo ntere ade hye ye nden wonsem yim ma wonsem yin tena emu se subra me yense bi ma foforo no so benya wo nkwaje na opia obagye afisa obrasa asi so mama yakotena wo nchen da febo wo nchen na yeso so eni afoforo a wotie wasem no yenyamu anigye na etena wo nchen a yene watena afebo weni empire kan yan ho na watwi mu gye abra yebo ni nyina mu na bi okoso ebo ye nkokọ twe mba ho yemi hu ye wo Yesu Kristo di mu nti amen. Amen.